Moma mean free Priscilla ho. Na mean free eja webe kampedu fie ho. Na mean crowd say weba Mark say omawachi emoha emwadwo baby awo bia. Na me so Apostle Dr. Dieter Kotego mo akwaba. Adeba Adom TV dwumadi ato ne din Nkuranhyensem so. Yekoso a ebise ho say abrabo ben na ebetimi abo a ebeda adie say ye ne Nyankopon esu yepe. Onyame se obo me no say ne seso. You were made in the image and likeness of God. Ne kire say abrabo eda nyame suadi. Onyame se okukroko. Onyame yakese na onyame ehye ne monyam. Ntina dey say abrabo be hye ne monyam na kire se okukroko a mame ka binchira o. A great life is a life where you can be trusted, where you are faithful, and where you seek the well-being of others. Ye kaso obi abrabo edimu na abrabo ye ne monyam sha ayi obi e betimi agi wadie sabe wanya jamwa eja na mama wa be wi akowe unye krama eja do mpema akowe ne mo abrabo e agidie wo kasa obeyo awoyo ne mre so ne kwaso. You can be trusted. And na wodi nokura so mo obi a ye ka obi odi nokura obi a sabe na akwane ehyebo a odi so na anu a wo hia aga bi I love you for better for worse till death do part. When ne kotra ya sabe onya na ho kwan wura mu a bosumi pepepe na wagya no onye obi agi wudie wo yo bonsam ankasa ne pa wodi ntra woni abrabo a hye ne monyam ababo ne hye ne monyam se wa hyebo na wodi so na ope obi yedie ayo adwuma. You seek the well-being of others. Obi yedie obi apomodini na obi anigye so ede wakoma so na ide sefata we sa wabrabo ehye ne monyam na ayo kokroko. Ekase a great life is a life where you can be creative and express yourself in ways that lift others up. Potoka se beka creative obi otimi trasidi ebisa se o how ben na woni paso amane hunu ben na nipa okomu akonsider ben na ato ye ne na wa pesa nyoma na no die ene anu aduro na wayi o how na akonsider na free ho oye creative oyde ne nsa ne na adwene ye de sefata e ma nipa hoto no enye so so ya adidie me kopesika me pekai me perform kese eno nye great life. Obi na aye phone na okoto de na wo so yo obi na aye car na akotrem de na wo so aye abrabo edimu ehye ne monyam ya abrabo de ye bibi na so ba mfa so ma nipa etimi bisa se sabe wo bubra de na wo de won sa ne wa adwene ye wo ye nurse ni wo train se nurse wo ko hospital no anse wo pa ne keke abrabo be dimu ehye ne monyam aye wo kasa wo ne do ya de ne be kasa na ne ho ato no wo posini wo ye sra ni wo ya ban mu nipa wa abrabo be hye ne monyam a usuban de ahoto ebebre obi na usuban de akwankyere abre obi ene ye kye se wo bubra hye ne monyam won sa abrabo ye bo enyina apesika enyina apedi enyina apahonyade eye ba ne nyina akire no se o man de die anim akire se you value a great life. You will seek to make your life and monyam. You seek to make your life kokroko. You seek to make your life kese. Na ba ne sadia. Ye se utimi ekura nioma. Na nioma ebema wabusua. Wankasa wo man ho atono. Na obi atimi atene za che se wo ye ani ha no ama ya brabo atosin. Ohanka ebenya bibia bema ya brabo akọ anim. Enye kasa tenten. Eye ne ya edi ahoto ene nkoso ebre obi ene efe se wo bubura ne onyama hye wo empo eye suban a opagya obi yese wonya osika na otwika na obo nsu ogu nkofo ho na anu mekọ asori bi ye po na sofo yi ne ki na tese won kra obi a o me jona be hwe papa isa na akotra na ka mu hwe yese okura bens nti asa okura wi ase nyina bens eye fidie nya bibia se wotimi pagya obi a ekọ bebe akọ ye pone ye o ete sen raden hira o se we ba asori ne koso na tie nsem amekan no fe woni obi nya nkita hodie a be hye ne nkuran enya homaso ofon enhye ne munyam mo abrabom pagya obi
ma obi animonyam enya wo asɛdeɛ ma obi nkɔsoɔ na obi ani gye enya wo asɛdeɛ ɛne saa no na wo bɔ abrabɔ animonyam ɛwɔ mu nyɛ sɛ wahɛ atare kama ho ayɛ fɛ nti wa na akɔ dabi ho ayɛ fɛ no ya no bisa so obi so ayɛ fɛ ɛna wasɔre bisa so obi ana asɔdeɛ obi wɔ hɔ a sɛ ɔfrɛ na pɛi ana awia wei bɛmɛ yi ɛyɛ metue mekɔnwe so a mefrɛ kyia me ɛna ho te sɛn ma me no nya nyankopɔn asɛ sɛ yasɔre na dɛ abrabɔ yɛ bɔ nya wo nkwa na wobɔ wo ne obi na abu ti bɔ mmɔden ase wɔ abrabɔ bɛhyɛ no munyam na ɛpɛgye obie na wakorakora wɔn nsa na wadwene na abrabɔ so aba mfaso ama obi medonade ase sɛ ɔde me no mmienu nkwa akyɛ yɛn ma me nkra ha na me nkyerɛ sɛ badwam dwumadie na ɛkɔ so anesa nti nyɛ afidie no mfiri Adom TV edi am gyeso yɛ apostle Dr. Dieter Kotego ɛmɛma kuku dama ɔbɔ machi dɔm ɛyɛ Edi ɛne Thomas camerafoɔ ɛyɛ Daniel ne Osmosis sound Weber Mark Priscilla ɛna ɛgya wɔ bɛka mpedu ɛna ɔyɛ production team meda wɔn yɛ so kanea ɛhwɛ m'anim ɛna empo makeup ɛyɛ Ginia Baden ne na pamfo ɛna obi a wadom a ɔbɔ adwumadie ba wɔ anim nyame ɛnhyira obiara ɔno nyame ɛntena